aba amansane winna no baby Kumawood TV amansane yena yedimu Kumawood TV aba amansane yena yedimu Kumawood TV aba amansane winna no baby Kumawood TV amansane yena yedimu Kumawood TV aba amansane yena yedimu Kumawood TV aba amansane winna no baby Kumawood TV amansane yena yedimu Kumawood TV aba amansane Kumawood TV efidikasia wani da so adane da nyina wo hweye meda se bebre we the spiritual hot seat agoprama yesua ade e wo so eno amomfa eno ayentimi amamfra mam ye bo repeat na enkenna enye amamre nanso sanse no ayentimi amenti no ya twe no ade ne de aba be hye ne na hye no so ma me obeka say ese de adwada hospital maso o me pacho hospital baso pa na no ayenya problem kakra bi e wo yemfidie ho enti na no ayentumi ama enti enne de nyame ya adom ya san ababie o nyame nhyirawo efridwada kosi fiada woni ebehu the spiritual hospital me pacho enne ye ba besua de pa wani Yesu Kristo wo obepie mu e wo Ghana ne titiru asantemam Yesu be ne bepie ha na meka Yesu obeka sa Yesu de so free Israel o ma bia so anya Yesu pen enti ne aba be Yesu a opie wo Ghana especially asantemam tinya entoboase na tweme mi a me bedi dwumade ho chia me din ene major prophet Charles Opokudako ofra major wa major so na ne titiru de empanimfo ne sunsumfo edi ne me ene the great oracle onya menhrawo onya okese ma menye nkrato mra me ba ye beto aso me das Bafana kama sama mami Bafana di masama mami Bafana tuminyarewa Na wa mama wadi yeso chai Usisi ya uya Bafana eba mischa Konoria Sasa wena maya ume Bafana eba mischa Handi dasi Sefala shunamure Abibi duro mujata Bafana eba kapso Ono kapsos na ono mischa Bafana Okomfo Anokye wouldn't feed me my jai and what you be at me now Bubo beer Ubenya Bafa Mr. and the capsules or my baby a tonu pabia. Kai say, a drain young mamma for when you fear to me, a mapping for, and no bad time or money banner for. Bafan, Ujidia Jonkwa. A drain Food and Drugs Authority. I shall my jet to say a year. Tell it a honey. I had it. Come up. Akata wine. Akata wine. That's what I say. I didn't say when I use you. Not a forklift the dada. And only a Juma made the bed Juma. Na mi betru and then chance in each channel. I am a day. I say, oh, tell me in a job be a board and someone and your crowd. Or the way was if I took a damn fino. In so to a bonus shower. Chama boko dear. Me see, my pockets is down. A diamond international contractor. No boss on a mini buy. I was Charlie and so try better shower. Roof in Nanya. Papa, what that? GB1, yeah, say, rain, go away. Come again another day. Unsa na no, oba me ma IBR. We are okay. Aside IBR no, you were alozinc. Okay. And you was self lock. Na ni nyina wo de ennyina nchen kakra. Say the abe bomus nko kra ne say you were embossed. Embossed. And you also me to me the number embossed. There be we safe. On the board dance so papa. Ensuo to
awie bo apetampe utim ya utim de tim enti mo patches say me dan be say di mu ye frɛ bibi re-roofing sa re-roofing no ɔbɛbɔ mɔden no ama inspectors adi kan akɔ check ahwɛ ɛyɛ nnua carpentani ni de bɔ wo dan ne so esan sɛ yɛn nkyɛnse ne de bɛbɔ so ama wo yɛ pedimpa esan sɛ yɛn yɛ wɔ dimpa dada say kala be na mo de bɔ man me dan na match wo yɛ chameleon wo nyɛ chameleon ɛnkyɛn GB1 nice one yɛ wɔ kala bi me come to yɛn kɔ me mfa mo mfam Obehu GB1 Industries wa koma e ben custom barrier wo fin so kwan so Job training. Kumawood Training Institute. Aye Kumawood TV for at the job training. Ghana for nyina. Ye the enamienu esi ho. Acheche ensa no nyuma bi te say fresh yogurt. Sani esi ye fresh yogurt. Bees making. Sani esi ye ahwene de to ye ensa ne esi fefefe. Liquid soap, shower gel, floor cleaner, parazone, ice cream, banana and strawberry ice cream. Afei so ye besen so acheche 3D epoxy biodigester sansa no dwuma we nyina no ye de nam ye no pe esi ho na ya kyerɛkyerɛw wei eye Kumawood TV for ana ahyɛda akɔfa a teacher for a ɔma ben ɛwɔ nimdie ɛwɔ nsa no nnwuma ho sɛ ɔmo betimi akyerɛkyerɛw na wo nso wanya wo nsa no adwuma na wo de aba obra ɛyɛ cool 300 Ghana cedis pɛ ana sɛ yɛ de 300 Ghana cedis pɛ ebesua saa nneɛma wei nyinaa ɛde nam yɛ no pɛ na ɛyɛ Baby ofri bia no obetimi ababi ye nyina ye bakumase eye ahodwo atenga junction baby Kumawood TV wona se ofra chiri na eba accommodation baby obeda no eye free jumade eba so 22nd and 23rd February 2020 etibusumi atosumienu ida atosu aduonumienu ene aduonumiensa enumu ana ye sa jumade eye memenda ene kwasiada ene ye asi ho se ye sa jumade we obi bia timi baby Job training. Tell it, honey. I had it. Come up. akata wine Man, so I say, when are you so? not a forklift dear dada and only a juma me the bed juma na me betru ye no ana chance ni twa no aye me de I say, oh, tell me na ja obi abodan so ma no na nye kra wo the way was fine to kra dem finfin no nso to ebebo ne se shower no chama aboko de me say ma bokasi dan yo e dia man international contractor no boss na me nua ba ya wo se chale nsuo to a be se shower roof ni nyina anye papa wo dada GB1 ye say rain go away come again another day unse na no oba me ma IBR we are okay aside IBR no ye wo alozinc and ye wo self lock na ni nyina wo de anyina nchen kakra say the abebom sonko kura ne say ye wo emboss and you say me to me the number emboss there be we safe o the board down so papa ensuo to awie bo apetampe utim ya utim de tim enti mo patches say me dan be say di mu ye frɛ bibi re-roofing sa re-roofing no ɔbɛbɔ mɔden no ama inspectors adi kan akɔ check ahwɛ ɛyɛ nnua carpentani ni de bɔ wo dan ne so ɔtwɛde ampo wo nhyirawo meda ase ekɔgye nkrato basama bantamam onyankopɔ nhyirawo obedi sase tv bɛ na wo hwɛ yi ɛyɛ Kumawood TV afiri
kɛseɛ na agye ntra ha baabi a akɔra hwɛ pɛne hwɛ akɔkora ne abrɛwa nyinaa obi a hwɛ enti minu a wote wa woyɛ dan wode wafidi ato a bɔmmɔden ama ne na hɔ enyi mfiri hɔ ne tie deɛ ba bɛkɔ so yi yɛwɔ ade pa de ma ho Kumawu TV yɛ na yɛdie mu a wei ɛyɛ the spiritual hospital wɔ nida so a wohwɛ yi nyankopɔn hyira wo ɛnɛ asɛm tira da pono so yɛfrɛ no anaasɛ asɛm tira ɛda pono so ne sɛ who is Okomfo Anokye hwan ne Okomfo Anokye yɛka Okomfo Anokye kora wɔ ne hwan ɛnkɔra na ɛba na bɛte sɛ yɛsɛ owura bi pie ɛwɔ Ghana asantema mu a yɛfrɛ no Okomfo Anokye ɛno ɔno kora ne hwan ɛhe no ofire wɔ nipa kɔkɔɔ anaa no etuntum no yɛ ofiri anaa no yɛ deɛn yɛba bɛka Okomfo Anokye ho asɛm ni aba bɛbaabam ni ahwɛ baabi ofire ɛne ne dwumadi obɛdiiɛ ɛne mu a de bɛbo ɔman Ghana ɛne asanteman deɛ nti a ne de ade agye ntere ha no yɛpɛ sɛ ne yɛwuram ɛnɛ ɛyɛ amammerɛ na amammerɛ no as usual deɛ wani da no so a ɛne Nana Wusu ɛnɛ ɔno nso nɛnɛ mato me nsa frɛ no ɛno a yɛntimi ama mframa nti nɛ Nana Wusu saa atoa so onyankopɔn hyira me nkyɛre ho no Nana me mo akɔ aba na ho te sɛ ɛnɛ deɛ kyɛ kuro yi oh wow ɛnɛ wɔhwɛ Nana ahoɔfɛ no gyina so ɛnɛ ne wɔkyɛ sɛ mpa oframa mmerɛ firi na ɛba ɔpem soɔ asan aseɛ dwumadi a yɛdie yi megye di sɛ ɔpem soɔ kora mpo ne signature esi so enti ɛnɛ wohwɛ the authentic onyame nhyira wo Nana Wusu mɛmo akɔ aba bio ɛnɛ ɛnkana nyɛ amammerɛ nanso no biribi nti ɛnɛ amammerɛ asa aba nyame yɛ adom a next week deɛ opposition wobɛsa agye wadeɛ enti ɛnɛ yɛba bɛwuram sɛ medi kaakaeɛ no ɛnɛ yɛ amammerɛ na namammerɛ no yɛbisa sɛ hwan ne Okomfo Anokye hwan ne Okomfo Anokye enti wei ne asɛm a ɛnɛ ɛda pono so a yɛba bɛtie na na wada roma ebi ɛnɛ nko ne da obi etie wate sɛ mabɔdin Nana Wusu kora na hwan na adwuma bɛ Nana Wusu ɔyɛ sɛbe o te akwankwa no yase ɔtwa dame anaade na woyɛ kyerem na bia na obi kora pɛ sɛ ɔba waso yɛ besu amammerɛ kakra aha ti hwan ne Nana Wusu okay opani me das bio ya tense ya kas Nana Wusu a ɔne ambo ya midi ankasa shada kam na sɛ wo pipa so Wusu Nyameche Amos okay di anu do na nso ni Wusu Nana Wusu na me ya adwuma o ba bia Okomfo Anokye ene Nana obi Okomfo de ne sekan sie eg okay hona me ya adwuma na adwuma no bi nkra beta no bi so o Menhia Palace museum okay nso eho ekreko ho no bi hona me ya adwuma ya da Awurade ase Nana Wusu no wɔyɛ adwuma wɔ Okomfo Anokye sword site baabi a yɛte sɛ yɛse Okomfo Anokye to sekan ɛma ne kɔsi yɛ no ɛhɔ nom no wɔyɛ adwuma ɔno ɔbɔ abakɔsɛm wɔ hɔ obi sɛ Okomfo Anokye gyina Menhia ɛna ɔto sekan ne fa mframam yɛhunu bie wa ntomu trezi ya ɔho anansɛm a yɛtwa kyerɛ bi no obi gyina Menhia na ɔto sekan ɛna fa mframam ɛyera wɔ mframam na yɛda ne yɛtimi trezi ya menim sɛ no obi di mframa na chi na obehunu yɛ dia I can't tell enti yɛba bɛhɛ sɛ nokorɛ sɛ nyɛ nokorɛ na na osu aso bɛboa yɛ me pacha me test line na me de yɛ adwuma na sɛ me WhatsApp line 0453 011 926 0453 011 926 when me test line me pacha and now from me was so me ntime mpeke enti nya daagye na test na fabra na yankenkai dia wonte ase no ebi ya na okosua bi wo school na school dia no ene we dia no bobra medical catch us we ye the authentic anya de obi ate ana anya de obi akotwero na mo dia wa himfie ankasa abakosem na wa himfie no eno na ne ye dia ba betra ha enti nya daagye na test na fabra me pa cha onya atemdidie na mo ya adesua de obeka no ene wo dia no wadwe ne nkwa a me pa cha me ne dia atem udidi atem afon no medical catch me ya na me dia wo enie me nkai me pa cha pa yenyina yenya abotra ne yensua de na moa ye medase Nana Wusu adaroma
ya ka se Okomfo Anokye wona hwan o dem da ase research ya tie phone na mo na tie phone ma hwefo je so ya ka se Okomfo Anokye Okomfo Anokye aye nyame nipa Okomfo Anokye nyame nipa onyankopon yi ma kanfo ni na onyame nipa wo asorebem ya ka se nyame nipa on say first no ya ka nyame de obi a nyame yi no ama no for a purpose and asa ama no butai binti okay because confront ni din ankasa ye frɛ no Kwame Frimpong Anokye and asa obi konfo na asa konfo na se ne din pa de wo no ne Kwame Frimpong Anokye ne din no okay Kwame Frimpong Anokye okay na you try to see an offense Okomfo Anokye okay on ni din ankasa no pepa choma hefo munyanto wase ma medical ka cho se Tesla me de to ye mfrɛ ya na bi no maso odin a ma wodwen wa wonti ase phone ne kura me yo o frɛ me hu pa so ma me num no kura nkyɛw me mfa me se testify brɛ me emfrɛ me o ya sa na distract my attention me pa kyɛw me da ase pa o se frɛ no Kwame Frimpong Anokye okay ne din pa no okay confront no free Asante Agona Kumasi Agona na se Agona ayi kwa so ayi Mampong kwa so okay ya wo no ya wona ewo Agona ho nemu ya wo no tete no akua pem awukua ya nwunu Agona ya kwa wo no akua pem awukugwa wow because me ka se me ko school me history kakra me tese ya say ofra awukugwa ye nyina preach abonte wo goka Okomfo Anokye asemo a awukugwa din na Ernest unya bo Okomfo Anokye din a eso oche ne krom enti me nim say wo na awukugwa me yisa wo kan nya go prama so abetena ya ka me nim say so ofra santemem okay awukugwa ye nto aso okay ne maame ana ne busu abana ne parent ana wo form wo no ne maame din ye fe no ya Anobia maame ya Anobia Okomfo Anokye ne maame no Okomfo Kwame Anokye ne maame ya Anobia okay ne papa nse fe no Ejano okay omna mo wo no etete no na ye ka se Okomfo Anokye a ti de me kan no o ina minipa se yin senche na Yesu Kristo be ye efiri ho no ma ewiase ni na no Okomfo Anokye nko enoma wa ye no obi ani leader e wo wiase nana tie break so na ebinom so abako ma ba ko de ba ihu bi o ka na Ghana ha de a fine ewiase nyina ale konti America ni wiase nyina ne se di benefancy otumla ni a chirisi abrofo eni nkofo bebre etwa pentekit aba be head of Okomfo Anokye wow ne mo ye ba mu ye hu se obi aye bibi a eso sene nia Okomfo aye bapim na ye oyi ntu bi da me hu bi so da wow because we na mini part the sense first no na Bible na yi ni ho na Kristo som na yi ni ho kamera yi a enko commissioni kese pa enne ya enko commissioni kese pa me pa cha ma me na so me test line no mo frɛ no mesremo me domo pa yie eya asomdwe agoprama ade na wo frɛ yi eni o hwese me dum no me mfa wai me se testify brɛ me ada na wonte ase me wie na uhia me afrɛ me mefa ma ye nyina nye program na nye fefefe menim se ohia me enti na afrɛ me test line ni 0553 011 926 0553 011 926 me se enne me de fa test enti test me na me nkenkai emfrɛ me da se onyame nhira wo test ba me kenkai ma wo nyame nhira wo didi atam so de a phone na kura me nkenkai me ana me de me ho me da se na Wusu adawoma yanto aso ye tiene se Okomfo Anokye a enim no na oyekoko ana so ojeje nka so free we nipa kokko na se onye kokko te sa kwasi broni na mo no oyo obi a
oyo ofiri yanka ne se bibire mu ha de ye wo kokko ene wo ofiri enti Okomfo Anokye no oyo ofiri no ofiri nso okom ene abosom ba na kokko ofiri sa ya tiense ti de fe obiri Okomfo no okay na ya kasa obi biri a obi obiri bi etuntum ana won temase na hu no ne mu Okomfo Anokye obiri obi obre odije okay oni tuntum se de kala ya mi tie no okay no e obi o nipa kokko no na aduma chede no te me ka se Onyankopon de bae Onyame nipa okay wa mesua kom ana ya nkyere no na emom ye de wo no itumi na odifiri so na bae na so odifiri na yem ana bae okay ba ne kura itumi dada o hyase fi ni nsenkyene from a da odi mfie mienu ana o hye ni nsenkyene ase nana me pacho o asa wo ya atwemadua kwesi obi so o se da ye wo no odi mfie sen phone no me ne kura mpo nkuta bi o wa wo fra wo de fra mabate ni ngo e da ase so anya adaje a wo de wo so ha na ba adwene nyame nhyira wo ana da wo fra ma de enche memfa me da ase nana wo se ya wo no ofini na yemu a onya mfie mienu ana o sha ase ya dan o sha ase onya mfie mienu na o sha ase ya nsenkyene ade nsenkyene bi sa na o ye nsenkyene bebrebe ne mfie mienu so no nsenkyene bebrebe ya bi ne san anse nsenkyene bi o ye ne se obetima atambo ato akosoro yeso no aka se bodem lafo na sa e ma oto bo no koso se ya na bo na aka wiem yeso aka se ya bo brafom ansa na ba enu nti na edi che no che awa chimma anase okuku amam ne fense hwe di na e kwa me frempon ano okay na chinso so kwa me frempon ano enti bo na otoko anansa nche ne no ye no ne ya ka se hwe ti hwe no ene che no edomi na ko papa wa o se ja no chi e che se ja no hwe ba ne de eye ene edi so de jesu kwa me frempon ano chi oh wow enti ono no ebi so ofre okugwa ebi firi ofiri asante agona na de atie ne se Okomfo Anokye ya ka no asem no no ohene oyo ohene ankasa ne wa asante agona na ono ankasa no obi oye firi no ofiri o asa di akonwa e wa asante mem no ohene ba ne swai ma na sa because ade ba akoma bisa ne se ye hunu bi da obi oye ofiri bia no oni ade na ye dan na kwa me frempon de oye ofiri na so timbedi ade ma na yeye de tie ne se asanteman otumfo osetu na so opimiso o chena sase a ana o chena man a na so o chena nkura o chema na komfo na yere no na abrempomfo o me che asase na ma wo okay ntine yere no mo bi nkuro ni bi na yere no wo nkuro ni bi o mo won sase akomfo so on sase enti asante agona pa no na komfo ni di so agona kuro no ankasa Okomfo no di so ne fe no komfo ya amboa okay Okomfo ya amwo ni aketewa no Okomfo Anokye fine enti abra Okomfo ya amwo atoye no ebra e wo doma akun nse ye ko kun bi e wo doma emu na Okomfo ya amwo atoye Okomfo di esa nanim no ana odi ekon ni mu no okom ho no ene wono ko wuye e wo ekon ni mu na se tumi ni wo fom kuna dada mpan enti ani obi a babedi di so Okomfo Anokye ona to no ona hini no to no yeze ni nua pani awu to ona yede ni di ade okay enam so na asante bae enam Okomfo Anokye so na asante ne bae asante tire ni na enya Okomfo Anokye na ementwa no sabre na ni nua pani ni wu ya yede ne bedi ade e ma ne bedi hene wa agona no sabre no e Okomfo ana mu die Okomfo Anokye Okomfo Anokye ase Okomfo dada on ye de wu no 2 years time on say first ni ani se bia we ye
evangelist and ase we ye ni osofo bia ho yes ti so bi obabia na ebuni se oye komfo because ohun achiri okay ebi ohun achire bia no na ase o size bia na ebuni so oye komfo okay jo ne de wo no na ma men kan fa asem we ya ka so bi ye komfo a twi ka sem pa no enye komfo ne mo eye okomhyeni yes eno na ye twi no ene ya dane kasa ne bebre enti ya ka so bi ye komfo na ye huhu te se ase obi obọ musuo okomhyefo ene ye ten ne ye no okomfo enti yan kan fa ana wo na ofura mamre fie ba sanity me nkwara adwene no ana atwi a me bete ye no ya ka so obi ye komfo a eye okomhyefo enti ukyerem se Kwame Anokye ya oba ya obeye Okomfo Anokye no ono ya wo no wode ne tumi ifri awusuom na baaye ti ono no Okomfo dada enti ni nua panini ti ase a wo ye Okomfo panini nyina no na Kwame Anokye nso ye Okomfo dada ba no ni asante agona ha no wa okugwa na ni nua panini wa asante agona okay enti na Okomfo Anokye ne de no practice wa okugwa okay fine see is a okugofo be 8 year ensu omo no mkran kasa no confront ya nusu ne de an na nusu ensu a okugwa afo nom ebi mu nom no ensu bi ho na confront ti etintesu egu form and nusu wo be bi sa amira de kasa David nana we de menyante sanity ono a he spit on the ground yes and a tiny ye ensuo na numu ntasuo no ote pe ana tretre ya ntasuo ne tretre na dan ensuo kadame coward ewo krom ha ewo Ghana ha ewo bi before ye mobo wei sansanchani wei broni anko atofasu afa ho ka tourist attraction kese o yanke ye didi ho because oko Hollanda omo wo sansuo ni bi ho ya to wall afa ho ansa na bedu ho no nana uko board uko type di wo computer so time ade baaye baby a wufre wo mission ti ade ba nsuo no ho na okura coins na wo download bibia de gu computer so ani ama akwa se konsuo no ho wo ba ko obi anso ntimo uko kasa gu coins no so o wi anu ada na agu nsuo no wo mfiri ho nko no na obisa de bia de ko bia na aye adwuma ebi no Okomfo Anokye ebi wa hai ebeda asantema mu ana se beda Ghana de eno ye bosom ekoda abroche dia ene nka ye angel abusuafo ye esua de wo ya badwemma ha na mepese omo wadwene nyini reason up obi atentaso atofom ama na dane ensuo ya ensuo na nwei ana ensuo na re eda so aye adwuma efiri sabra bepem ne o sencheri bebebe nana keka bi ka ho yeni aye ko yeni anka se feyi ase ha orebese atonso feyi ase orebese bese ayare no opugu o fifi bese ayare eno opro bese ne gu fom na bese na sa fifi bese ne da so ho nana we de ya na me etinye G4 pa misua de because me ti asem ya me ntra so me amesha da tuka da ba na me mefa ho tambia be na hu bia nyame adoma next week ebena da se ne metuka me no nyina beko me de mani beko akohwe matese yese antoa kwa abira antoa ehon so odua akodu e ma ne fifi kodu da so ye adwuma efiri sa abira bepem ne ni nyina wo ho me no bekoto ntina me ka se o ina minipa babu nsum no yehu rewura ma yese ade bia mfiri na nkopon bia nso enyina nokre pese tiefo ne ahwefo tin hu no se di na nkopon di bia ade bia mfiri na nkopon bia ade bia mfiri na nkopon bia enyina asantema me atumi ye wo me da yesi e kasa asantia na woni age ena mo confront so ena asante be asante ya be na kase a opimiso so etu otisui golden stool no ena mo confront so na bai on ejina e kom free soro bai ya mfe ensa na nyene ye adia na free soro bai life na bai ensayida da bia nso mate so wa kan platform yi so pen say every 5 years bi eyi epie enti ya na nipa hu no metro challenge ama me pacho 5 years eyi pie na ebe so yi aben 2024 na be 2024
make a date with it first year wadwenem bomodia me pese ya na me pese esua de o bomodia 2024 ni duru a baby e wo bia all over the world bomodia fo ni bra behwe ade so ko he na se yi ade no ade pie na se life ensay di a ene hu se nyame nsa no adwuma ehu na nyame ahisu nkrofo bi nso pan yeye de no no mummy anka so Okomfo nti yen tutu ne statue ntontwene uko Israel yesi Yesu Kristo bi bai ana meboa ubeko Israel no statues bebre ho ya e kire say Yesu ye dan eno aye tourist attraction obi petekit ene ho visa akwa wanya bi okrum ha wo se eye bosom enti tan yen tutu entumu esa ba kun su ko e wo ye ni e be bi akodi ni se kan si ye sika ni si obepa na nei edu sa you know 5 years no a ye be ye pia ya na no ye announcement on say ye ba be ye pia na oh ye wa fashion bebre ye wa fashion so pa mi nsa awa santimam ha ebi ne de awukude Wednesday enu si wukuada enu every 3 weeks bia ye wa fashion bia ye di na wo twemi ansa bia ba ko ye wukude okay ba ko yakoside akwaside awukude ena de yan bio ana akwaside ne kese pa ana fa akwaside kese na se ade kese enu ye di ni fie num no ade kese ne ye di ni fie num no ne mo akwaside ne de ye di na every 3 weeks 3 weeks 42 days na say ya kana say 3 weeks bia ba ko be ya awukude ba ko ya akwaside na say me ba akwaside ne follow within 42 days thank you ana awukude no eno so 42 days and say na ebro 3 weeks there be say 3 weeks and we go 3 weeks we go 3 weeks na we so okay afa no wa kire mu yi okay the one be 2 months no 2 months wait me na fashion mienu ewom okay kese pa no aye April 21st no e dia fashion no ade kese last year okay yeah block me so April 21st any edin sa fashion abla ni edi 20th anniversary no okay abena pie mama fine na hwe nti 2024 so eletui ni mo month na de any day ni de e opimi so an hyehyɛ okay na me ka o say me Tesla no mo ama ma adwe sem beku me battery no o de mo nku no Tesla ni ye 0553 011 926 me patcho me say ye mfrɛ mo amoguso amofrɛ nyina amofrɛ saa me so me ye program phone no ne kura me se wo frɛ me so ma no da asɛm so ntime nya kasa no na me mpeke ana me srɛ mo me nsada me nsayem mo me nyina yemfa komakro enye program nim se wunti ene ye ha wunni ho ameni ho wo hwɛ me a program me ye ebefo esi America se ho obi nso guso frɛ ma now so a enemy student ma so aye den awurade hu ye nyina mobo ni nyina so ka ho na ma agro no ye dai eye de me nso ne gime ho nti na afrɛ me na so me de acho papa we de me amfa kwankyere mu fam ne ye nya course no me pon afrɛ me nya adaje me na obeka sa yie why ya me nhyraw nana ma me nto ma de kakra me to ade kakra ba na fe obeze ya mre new Bafan herbal mixture any new Bafan herbal capsules owura Bafan say wono de wo ya badum Ghana wa ba ma wiase nyina Bafan say wo kidney failure anasa wo kidney wa hrawa asaya Bafan say mane hawo wo say wo high blood pressure e mane hawo severe waist pains wo sisi ya ya pasisi ya de ekun Bafan say mane hawo kra sabe sa uba no uyo ba na sa uba ho aka empanifo manimu a sa uba na ho aka ebia na ho no ye ohene ebia na mu ye ohene wanya enam yare uyo ba wo tena se a enche na sabe ensuo agu wo tena konwa so na osore agye se no do to epepa konwa so anya sa na osore bumu a ede ayo wansa ba me ya chewo Bafan so yo bia otiti ho wose nioma pii na ha wo ye fa brabom die Bafan se mfa ba bia Bafan se menka nche o se so sa problems we enye we nko na ye ho adwuma ebia na eyam kro
yɛ fɛ no ɔsa ekun wɔnyɛ problem bebree woyɛ bɛrima woyɛ abadabirijo wotumi tua sika bebree ɛde ma mmaa nanso wokɔ kɛtɛ so a daasram woyɛ 1 minute boy mepaakyɛw bafa se wei ɛmfataw sɛde wɔn ho ofesitie yi ɛmfataw koraa bafa se menni n'adure ho adanseɛ ɛnkyerɛw baabi a bɛkɔ biara nationwide store bi a tɔ bibiduro biara bafa se kɔ hɔ na wokɔ a ka kyerɛ storekeeper no sɛ wopɛ bafa ne nnuro no bi yare koro no ade kɔɛ no bodin wɔsɛ mepɛ bafa deɛ no bi mpanin si bisa fo nto kwan so wɔn misa bafa deɛ na akɔ na ɔka sɛ mepɛ waste pens a wɔn awia ne akɔ yi anom deɛ bi ama wo bafa sɛ edin no wo deɛ ama ne na ɔtirim bafan ba na de fan asɔ so wopɛ kora wokɔ asɛ bafan wo deɛ ka no saa wonya duru so na aka sɛ o mepɛ bafan nnuro no bi a obi anu sɛ bafa na apɛ sɛ ɔyɛ dɛ wobɔdin ɔdam fua bɔmmɔden akɔ store bi a wopɛ bafa sɛ wopɛ sɛ wotu ebi na tɔn a bafa sɛ menka nkyerɛ sɛ gye number yi 0453 511 501 0453 511 501 anaasɛ 0208 233 058 0208 233 058 bafa sɛ ne numbers no ebi ɛno no afei mekɔ adwumakuo bi a ɔmo nso ɛbɔ nkyɛnsee anaasɛ ɔmo bɔ dan so GB1 ɔmo yɛ adwumakuo bi a sɛbi wasu dan awi a wopɛ sɛ wonya obi ma ne bɔ wo dan so ma wɔ na yɛ kama no GB1 sɛ ɛmfa baabi a Ghana ha deɛ ɔmo agye ntere ha wɔ baabi a GB1 baabi biara a wobɛto nsa frɛ GB1 biara GB1 de mirika bɛba ɛnadoɔ ɛdeɛ yo adeɛ de bɔ dan so deɛ GB1 so de fo mo akyi a ɛne na wayera mepaakyɛw ɛda bi wɔ nkurɔfoɔ bi wɔ mutumi bɔ dan so wobɔ nsɛ nsuo tɔ a na nsuo na aba bɛta nkyɛnse no so obi tumi bɔ dan so ɛda no a ɛbɛsɔne GB1 sɛ yabrɛ ne nwanwa a wɔse ɛnka ne deɛ na twam afei ne yɛbie the new door new king no aba bɛtena se mepaakyɛw ma memfa GB1 ne numbers yi ma wo afei ne wɔsi dan a mepaakyɛw sɔ ne hwɛ mema sɔ GB1 hwɛ wo so bɔ mmɔden asɔ hwɛ fi sɛ menni adeɛ bi ho adanseɛ kwa ma sɔ hwɛ ntira 0540 12 32 12 0540 12 32 12 and 0243 57 72 83 0243 57 72 83 where GB1 roofing tiles and as omu bo roofing omu bo edan so no bo modern na efre won na omu beje oso me pa cho me dase nana na ya no da asem so a ya ka kokodu ba bi a wukude ene akwaside ana wo kire mu say every 5 years biya no ye di adakase na mebisa asa sabre no sa adakase na ba ye advert eko wiase nyina so obi amra mehwe de opemso aye ana so obi amra mehwe golden stool no a obiri konfo adaroma asante mansa kan no ye boda wuru ana de tense ye boda wuru ya asante ni dia ya asante fu ewu die yinim dada okay sebre de beso a yinim sebre we na aso do se because your calendar ho dada okay na amanse ni na ani wiase nyina ni ya te wow nti ya ka asante ne Ghana nkwa na asante wo dabi the whole world bu ko di bu togo yeah ani amma kaka hu ni na nti ya ka asante so nti ya boda wuru ama wa manse ni na aso de ete ya ka ahenye sam so a the whole African ya tosu mienu and the whole world ya tosu miensa nti se do afashe kese a ya ka ahenye di a the whole world kingdom a eso a the whole world asante akonya tosu miensa wow mo Queen Elizabeth Queen no amu oba besi odi mema so Kizuru of South Africa Kenzuru yeah also tosu mienu
na ba yeni ankasa great one ya asante okay nti sa fashion ya fashion kese bi a edi amanseni na na eba last year de ya eyefe e ka behwe ni pebre fe chichiri benche eba behwe mu dia mamre ne amane sitie okay o se ka Ghana harma ka mamre ne amane pa asante de na edi makoten yi amamre pa asante de na di mu akotene nanso ba wi ase nyina otoso miensa nanso ono pa na kuta amamre na oden Ghana ha asem na wokan okay bia bo content ninga kamofia no na wa conference ho asema yekan because no conference na asante e be asante I see it mu because no conference na buyer na asante dija because na obia fa ne mframa na ogba asante mu ko ne mframa fm ba asante a conference buyer a okunso so etu di kan buyer a me kan mutiri bom me ma asante be gina ye be kira asante no asante nkokon eni nkugoda ai because ye ku edu ba bi se first no ne ka sika mpo ano a na asante nka ho asante sika mpo ano be ba na asante ye o ye to dada wow abafo no ba Portuguese on ba mo ka sika mpo ano no na asante wo ho dada okay hanka ho nti asante ne abafo ye ne timi abafo ku ye edi abafo so abafo mu say yes say o man bi anase won ko fudu ho no ma o ma no odin so bet ma konka o ya asante nana mame nkenka me text message kakra na obri Okomfo ya de bi wasante mamu a me dika nya nte yesa me ba bebi sawo say no kra me pacho me text line anase me text message obi di aba o say e friend no Safo Prince o say oje odi pa de o kan nyina no kra o say o kasa free Kenya asekumase Mr. Safo mpacho ya da ase nyankopon hirawo ena we nso Eddie free o say wow I'm shocked I'm Freddy from Takrade. Thanks for such a show. God bless you. I'm really enjoying your show. Okomfo is someone who acts like a priest. The gods speak through him or her for any hiding mystery. Okay. Osina niya de pa wo agudi ayedi anase adesua yesuan na Okomfo no oye obi te say okanifo anase osofo ya ahohom akasafa ne mu niema ahinta no ena na ahohom eka kire no ema woka enti ono se nokrepa wagitum when so the ababebre o say good evening boss I'm following your program of the history of Okomfo Anokye. Okay, my question is according to the guest he mentioned the name of his parents, that is Anobia and Anokye. These names can be found among Akuapims. And to me, I know that where your parents come from is where you automatically come from. So how come he hails from Aguna? Can he throw more light on it for me, please? From Obesima Mankranso. Or say, baby, Uma meno wa pefri, honmo na ofri. Na ye da na say osan enso ko free. Aguna enti opese ho nso oka uchiremu yi when you say I am Koli Agona. I am asking where the river is located in Ghana. I mean the spit of Okomfo Anokye when so obisa baabi a Okomfo Anokye ntasuo no oteye no eda ne nsuo no obisa baabi a eda emso nso pese okono hwebi we say I'm enjoying your show inside Sehri Asafo. I want to know either Okomfo Anokye ever raised someone from the dead. I'm Nana Kwesitano. Also, person obisa say, Nana Okomfo Anokye, otimi nyane obi a wawuo, epen ana, ono so ne de no. Me pa cha onyankopon hirawo. Me jawe so na makwa akwaje nkrato aba, na me ba, na na be question na no ma bie me phone line no, ama wo so abam. Me pa cha me da ase. Bafana kama sama mami, bafana di masama mami, bafana tuminyarewa, na wa mama wadi ya sochai, usisi ya uya, bafana eba misa, konoria, sasa we na maya ume, bafana eba misa,
candidates syphilis number abibi duro mujata no capsules no mixture Okomfo Anokye feed me no jai and what you be at me no na bubbo bie wobenya bafa Mr. ne capsules o man mu ba bia etonu pa bia kai se adure nya mamofo woni mfie dumienu e mapemfo e na obatan a oma ne ba nofo bafa ugidi agye wonkwa Adure Food and Drugs Authority ahwema gya tum se eye Tale ti ehoni ahade come up Akata wine. akata wine so I say when are you so Na se forklift de dada eno ne adwuma me de ba adwuma mu ha na me beturu ye no ana nchansi ni twa no aye me de asewo tale me nua na ja obi abodan so ma no na nye kra wo the way we find to kura dem finfin no nso to ebebo ne se shower no chama aboko de me say ma bokasi dan yo e dia man international contractor na oboso na me nua yi ba ya wo se chale nsuo to a be se shower roof ni nyina anye papa wo dada GB1 ye say rain go away come again another day unse na no oba me ma IBR we okay aside IBR no ye wo alozinc and ye wo self lock na ni nyina wo de anyina nchen kakra say dia be bomu sonko kura ne say ye wo emboss and you say me to me the number emboss there be we safe o the board dan so papa ensu oto awie bo apetampe utim utim de tim enti mo patches say me dan be say di mu ye free bibi roofing sa roofing no obepo modern no ama inspectors edikan akwa check ahwe eye enua carpenter ni de ball wo dan ne so esan say yen chance ne de bebo so ama wo ye pedimpa esan say yen ye wodimpa dada e say kala be na mo de bebo man me dan na match wo ye chameleon wo nye chameleon en chen GB1 nice one ye wo kala bi me kamechiro yen kwa me mfam Obehu GB1 Industries wa koma e ben custom barrier wo fin so kwan so job training Kumawood Training Institute aye Kumawood TV4 at the job training e Ghana fo nyina ye de enamienu esi ho akyerɛkyerɛ ensa no nyuma bi te sɛ fresh yogurt sɛnea esi ye fresh yogurt bees making sɛnea esi ye ahwene de to ye nsa ne esi si fɛfɛɛfɛ liquid soap shower gel floor cleaner parazone ice cream banana and strawberry ice cream afei so ye bɛsan so akyerɛkyerɛ 3D epoxy biodigester sansa no dwuma we nyina no ye de namienu pɛ esi ho na ya kyerɛkyerɛ me pacho me dase yankopon hrawo ebere no kwa na eko na mamenyi test message we free ho was say please an albino can be a ken so how come please overview was say ofri ntimi ni ade enti ya dan ofri ebedi ade ma na ye sa when say I'm Razak from Bechem I really like the show nana God bless you was say na ni show no pa nana ochiawo na when so opani bi de efri baby we de wa anya test nemo oye audio ene bae offline timitimi botie oseme nka nche ose golden stool no a Okomfo Anokye command man free soro no anya soro bia na free efise no wo dentramem enti na no say to the first mo kofa ne bae no ya na ne beji asantefo ho no ene o command man free dentra e bae enti enfree wie mu bia we dey maintain abakosem da okay eni pa no ka sa no ono de no ba ne sare tie okay ese mani hu se Okomfo Anokye otumfo se tu na so so odi kan wan ko fa na mfiri de ntiamam ne bae ohun ohwe ni ye don hwe ni okofa ni tu akom me pa cho me bia me phone line no 0200 603 602 0200 603 602 me pa cho me phone line na me bia no oba so be fa me pa cho na kasa okay akwam ana de ntiafo no so mu golden studio ho ma anti bi kurada dan ntiafo manya golden stool so mu golden studio no konya na
Sebia, Confanache Cosmo, be ana or commanding the moment, and yes, I also be a no to gold, no. If you are film on a beer, Omidi see on a Confanache we are ma as anti-40. I mean, I blood the 40 boarding school. A horrible smart dog. Every day, a bass something, a back something, a catch something for say, and I say, we here gold. We here in foreign sanity. Omon Santia. Santia, we also he has to come and say, what did them? Hello. Good evening. Good evening, Mama. I can pretend that you didn't see me. Me pacho ojina so pa, we dey baby akase free. Your friend is Grace, me Kataki Libya. Sister Grace, Libya. Me da se pa, yanko. Sister Grace, me tie o. Ah, me pacho me person this affair. Okomfo Anokye ne ma me na fi. Ne ma me na free hen. So, Ma me tie o. me person me affair Okomfo Anokye ne ma me na fi. E fi afema na ne papa. Okay. Mate na na be you anopa. Me da se. All from somra. Hello. Hello, Major. Papa. Good evening. Good evening. Oh. Me pacho kasa den kakra ma me. I'm Pacho Abdul Salam. My man of the match. Number 10. Abdul, now what to say? Oh, nyameti ase. Abdul, nana yam kono intentem. We dey me chone e nya okan. Amen. From mama to me piano. Me da se. Major, no problem I want to say. Yan sa dia agbofono bi ye o ha se mira na agbofono ba Ghana no. Na na no tin ke bia e di ye efiaba ni ta niema no. Agbofono ba no mo ka je ta niema no e ya bosom. E no ko ye no. E no de plastic. E no de ye o de mattress ye ubo ho na asopọ atọ na de asensen ye ka mu. Na ye de bi ton boutique no mte ne de nya bosom ni bia na. Mo nta tam fe mo ye ni na ho no. Abdul wan kasa no enye una ya wo kasa mejiri se ahohom kasa fa mu na wonya hune nyame sra me da se pa. Hello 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 nana wantimi anyina so fine. Na ne papa. Hello. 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 Medeshia, odi ne baby akase free. Medeshia metie o. Hello. Oh, want me anyina. Nana, ko wasam no so. Hello. Medeshia me pa cho din ene baby akase free. Wona tapu ya dole man ya ko ni kana. Me pacho brebio ma onene so akrama me. Okay, opening kasa. Na ni bikase na internet na kasa na hifa kasa na sifiri. Okay. Eno na nana no da so yi. Timpacho tewa so na abete. Me pacho me da se. Nana. Hello. Nana yan kasa. Nana say Okomfo Anokye ne maame ne papa emfiri awukugwa. Ne maame ne papa emfiri baabi ya. Nemom aya kwantuo. Hello. Hello. Good evening. Medicine, mejo so. Pacho say.
Aputu oja. Okay. Yeah, me pachon ka ada no ho kakra bi maame a. Yeah, line na ha me. Me nya ne yie. Me patrol, me say aputu oja na. What is the traffic here? Have another issue. Me pachon nye fe yi ase asem no woka. Oso atentasu ato amana dane ensuo by eni fe yi ase ananya sa no kan. Ose entasu no oteto ho ma ne dane ensuo no ewa ukugu asese am na okasa yi. Fe yi ase de ne ye bese. Ose fe yi ase de no ore bese. Eno opurugu ho na efifi ye. Entasu de no ose emfiri fe yi ase. Nemo ewo ewukugwa mo yada obayase wa confirm say bese na Okomfo Anokye regu ho no a efifi ye na da so ho. Hello Good evening. Good evening, me dey share pacho odi ne ba bi akasa free. Hello Papa odi o ene ba bi akasa free. me din de Kumensa. Aja mensa ahe na de fro eba achim da papa yenkoy Me bisa so Okomfo Anokye enfie dodo say no bi wa ta. me pacho me da ase na ono so de no. Okay. The person who feared do di ene yare ekwa. Ekun no. Mate. Nana. Hello. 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 Obaninka se Libya. Udi. Oh, wanti me anyina. Aha. Nana. Aka isimami eno pe. Ni e frame from em. Wada oma. Obi se Okomfo Anokye emfie dodo se na odi ye. Ana na otwe se na ebeto aso me pacho yem fa no nto. Okay, so obi bisa asem se ahen fa no otenta so no bu ya eda na nsuo no ene wadi kai ho ano se ewa okugwa na na me da ase me bre ne nti ebi ya na obi hia ho opeso no odi nkomo fa number 0453 611 508 nana studio 0453 611 508 where nana Wusu a number and or the two piano. Me pacho me de dwumade no akwa wiye na tie me be a school bi na ya sha say o WhatsApp medical catch was a school a spiritual school altogether okwa broche wa by four school amanfo kokosu enim de ya kasa ba ya obi adwen se ba ye ya de bi ya di tu ni akware nam me pacho the hidden secret hidden knowledge bi adwen hintasem wom ti asem ni yo enti eye saa ne man na eka bom na Awurade Nyankopon adom oracle ahohom ne abofo nyina aka bom na yese memie hu school e wo Ghana ha emma youth no a eba na se nipa bi opese osua nimdie ana onya nimdie aka ne de ho a enya inside the box na mo ya outside the box na timia project no opese okọ astral world opese okọ any divine word bia no bra na fa ho bra bedom sa akuyi me pacho eye kuo bi a eni ho mu obi a na mo ho ma won na wonani abre enti obi timis etese o se mejo fa meka kuo no me pacho emfa nka ho sa utese anu maka cho se freme obi wa nne kasa o si yo mate enu anu no me pacho uhia me a me number ni 0453 011 926 0453 011 926 and 0272 854387 0272854387 when me numbers am didi djuma bo ma dia na frame na ye ni ho nkomo se sunsumi na apede aye adwuma ode ye asore ana de ye bibia ode ye business ana se upe any spiritual help
sunsumu muwa bi a me pa to frɛ me anam te meboa wo awurade din mo bibia be kama me sorry Kumawood TV akofa adwuma ko bi e de aba won na wo mu ba besua adwuma ye pese e ma onimde na so nya skills bi e de ye adwuma na so nya wano aduane aha ne ye kire 3G epoxy aniama bebre wo pese onya nsa no dwuma a yogurt krampo sa ye bi wo ha ya bomodin brai omu so omunyo okese kura eye 2 days pe 22nd and 23rd eye memre da ne kwasiada ene yetu asi wa ye didi sa adwuma wo yi we enya den kura ebi a wo toilet mo amusi fie enne ya no first na nka toilet ye ma no akofa ka no oba beyi se omu so omu kira okwa wo toilet no enya de ebetima ye ma nemo sa toilet no kura betima asanso adane gas ama otimi de aye aduane ya said umpe na pentokwa o pentokwa akona kokon bukom ban kukura eze so retai enti bomode ya me sorry omo ba betrase me dase yankopon ya adom a okira ye beto aso me free from bye bye Bafana kama sama mami Bafana di masama mami Bafana tuminyarewa Na wa mama wadi ya so train Usisi ya uya Bafana eba misa Konoria Sasa na maya ume Bafana eba misa Candidacy Syphilis namere Habibi duro mujata Bafana eba kapso Uno kapsos na unu mister Bafana Open phone and number wouldn't feed me my jai and what you be at me number now Bubo beer Ubenya bafa Mr. ne capsules or my mu baby tonu pabia kai se adwen nya mammo fra woni mfie dumienu e ma pemfo e na obatan a o ma ne ba no fo bafan ugidi aje wonkwa Adrei Food and Drugs Authority ahwema gya tum se eye tale ti ehoni ahade come up Akata wine. Akata wine. Nice one, say. I dey say when are you so? Na say forklift dey dada. Eno ne adwuma me de ba adwuma mu ha. Na me betru ye no, ana nchance ni twa no. Aye me de. Asewo. Chale me nua na ja obi abodan so ma no na nye kra wo. The way we say fine to kura dem finfin no. Nso to ebebo ne se shower no. Chama aboko de. Me say, ma bokesi dan yo. E dia international contractor. Na oboso na me nua yi ba ya wo se chale nsuo to a be se shower. Roof ni nyina anye. Papa wo dada. GB1, say, rain, go away. Come again another day. Unsa na no, oba me ma IBR. We are okay. Aside IBR no, you were alozinc. Okay. And you were self lock. Na ni nyina wo de enyina nchen kakra. Say the abe bomus no kokra ne say you were embossed. Embossed. Thank you. And you say me to me the number embossed. There be we safe. O the board down so papa. And so to awie bo apetampe utim ya utim de tim enti mo purchase say me dan be say di mu ye free bibi roofing sa roofing no obepo modern no ama inspectors edi kan akwa check ahwe eye enua carpenter ni de bo wo dan ne so esan say ye chance ne de bebo so ama ye pedimpa esan say ye wodimpa dada e say kala be na mo de bebo man me dan na match we ye chameleon onye chameleon en chen GB1 nice one ye wo kala bi me come chiro yam kwa me mfam Obehu GB1 Industries wa koma e ben custom barrier wo fin so kwan so job training Kumawood Training Institute aye Kumawood TV for at the job training e Ghana for nyina ye de enamienu esi ho akyerɛkyerɛ ensa no nyuma bi te sɛ fresh yogurt sɛne esi ye fresh yogurt bees making sɛne esi ye ahwene de to ye ensa ne esi fɛfɛɛfɛ liquid soap shower gel floor cleaner parazone ice cream banana and strawberry ice cream afei so ye besen so akyerɛkyerɛ 3D epoxy biodigester sansa no dwuma we nyina no ye de namienu pɛ esi ho na ya kyerɛkyerɛ Wey aye Kumawood TV for
ana ahyɛda akɔfa atikyafo a ɔma ben ɛwɔ nimdeɛ ɛwɔ nsa no nnwuma ho sɛ ɔmo bɛtumi akyerɛkyerɛw na wo nso wanya wo nsa no adwuma na wode abɔ ɔbra ɛyɛ cool 300 Ghana cedis pɛ anaasɛ yɛde 300 Ghana cedis pɛ ɛbɛsua saa nneɛma wei nyinaa ɛde na mmienu pɛ na ɛyɛ